Abusua mechia bo megedi yesa obi ho eye wedi asantamai enigye mu ani eguso ayewo ezanse Euro Santa hene afa asante amamre ne amane yekanso ama yenya ya bere wetia yenya asante hema wotoso edu enumum nana ye cha wotoso emienu ene ya asante hema wotoso edu enum enuti ne din na ye cha no eho akwakohia se yetena se ne yesua eho abakosam yehwe asante nhyehyɛ mu a asante hema no otoso edu ene nana ye cha ewo ememu edu emiensa ne baba akọ ene nana prempa hodikan ne kechire ene nana ye edusa ena afenso ne baba akọ ene nana akuabakuma na de nti amabọ eye nana ye cha mamiensa din no yesua de no bete ase nana ye cha nana ya asante hema no otoso edu odi ade mfinhye aduasa emiensa ebra brofo no eba ya omode nana prempe ekoseshiels no nana ye cha nana ya asante hema wante antena oka nana prempe ho nana no mo aka ho ena won ekoseshiels ebra won koye no yensi asante hene na emum no nana ye cha sebi okofiri mu ewo Seychelles no ena yesi nana musini a won nana no mode akonya no ema na ahema akonya no ema nana ye cha ne kechire a waye ne ba wotoso edu emiensa na ne fie din ene nana ye edusa ne nkonya din ene nana ya nana konedu yi adomwa wotoso emienu nana ye cha ba akọ ene nana akuabakuma ene wo nana adwo cha ene otumfo se agyeman prempe a wotoso emienu nana adwo cha eware opani serebo na wofiri konongo ne nim se konongo asase de konongo honum nyinara eye dasebre dwaben hene ede antine se nana eye opani serebo oye dwabeni prekope nana adwo cha wo mienu wo nana Kofi James ene nana amabonso a ene wo ya asante hema wotoso edu enumu enu nti se wo hwa na wosisimu a nana ye cha wotoso mienu ne nana ene nana ye cha odikan ena ne nana ene nana prempe ne wofa people ene wotumfo se agyeman prempa otoso emienu na yehwe asante enhyehye mu a sede yewo asante hene ewo entam kese no sanso ena asante hema enso ewo ntam na asante hema ntam ne yesreka asante hema kokoniwa ka kokoniwa eno na ye na hema entam eno nti sede yewo asante hene ewo fakuodu mienu atwa ne ho ahia no na ahema enso wo fakuo na ahema fakuo no eye mienu ene ye kana na ahema ne kotim so ene nkonson nananom swai ede kye na ahema na mu nswai mema nswai ne bi enso mo ntwe bombo nsu ana se wo mo entwe akofana na mo de swai a kye na ahema na mu wo tene wo nsa nifa ne de kye na ahema na mo de bankum na to ase na won eswai ede a kye na ahema na won swai wi a enhyehye mu no chiame ede won ohene foforo no ekokyere Euro Santa hene ne yewo nananom bia won dwuma wodie no danso eye dwuma so pa enu nti won die won swai ede ekyere Euro Santa hene baako ene bare mama mense hene owo na hema fie denso swai ede kyere Euro Santa hene ena bafo adum hene enso wo na hema ho enso swai ede ekyere Euro Santa hene owo afanu no enyinara ene ewo nananom bi won ka ho a won so eswai ede kyere yura won ewo na hema efie na hema wo nkuro ehye nase na hema wo owo jase hene modwa hene kete hene ohema kokoben oti hene
ɛna afei nso so ɛyɛ nhyiaeɛ so hene nananom a wɔka ho no nso ɛdɔɔso na ahema yɛ ma yɛ foforɔ no nti adesua no yɛbɛkɔ so a ɛde aba na yɛ anampanyin wɔ nsɛm a yɛ a wɔn ka ɛfa ɛyɛ n'ahema ne ntam no ho wɔn ta aka sɛ kokoniwa ɛna ɛwɔ nyame kɛse ɛsan sɛ asante nhyehyɛ mu no ne kan no sɛ nam ɔman mu ɛna yɛnya ahenie ɛmmaa ɛna ɛwɔ ahene ɛmmaa na ɛwɔ abrempɔn ɛno nti asante ne akaman nhyehyɛ mu no ɛmmaa ase ɛna yɛnya ahenie ɛma ahenie ɛdɔre nhyehyɛ mu no bɛrima na ɛyɛ ɔman ne ti ɔyɛ ɔman ne gya wɔn ɛyi ɔman ne ti musuo ɔyɛ ɔman ne sɔfoɔ ɛyɛ ɔman ne kɔmhyɛfoɔ ɛno nti wɔhene hwɛ nsasesɛm adehyesɛm nkonyasɛm ɔman ne kanko ne ɔman ne yiyedie na n'ahema nso asɛdeɛ ɛne sɛ wɔn nso bɛhwɛ asiesie fie asomdwie abusua ntam bɛyɛ asomdwie wɔn bɛtena wɔ dom mu awadesɛm mu nkwadaa teteɛ mu ne nyinara ɛyɛ n'ahema asɛdeɛ sɛdeɛ nansi yɛ ne ehu sɛ mama efe antena ɛne wɔhene ne adazoa wɔn dwuma a wɔn edie no ɛyɛ n'ahema mu asɛdeɛ a ɛnɛ ne na ɛyɛba asante hema ahemfie a ogu so ɛka efisɛm ɛhwɛ siesie mu asomdwie ɛba ɛno ntina kane no sɛ abaya duru ne mpanyinfie so na sɛ ohun mogye edi kan ne maame kɔbɔ ne maame n'ahema amaneɛ na afei wɔn ahyehyɛ na yɛagoro ne bra na wɔanya kane ɛyɛ asɛkyima awadeɛ no ɛyɛ nhyehyɛeɛ a ne ɛwɔ hɔ nom firi tete ɛnɛ yi ɛwɔ hɔ nom ɛsan sɛ da ahenie ɛto betwa no na sɛ asɛnnie ɛni hɔ asɛnnie nso so deɛ da ne da asɛmba nti ahenie ɛne yɛn ɛne te ɛno nti sɛ yɛhwɛ n'ahema nhyehyɛeɛ mu a asante hema akonnwa no sɛbi akonnwa kɛseɛ no din ɛde Nana Nyaako Kusiamoa akonnwa nananom mu edu enum sɛdeɛ yɛde kan sua ho adeɛ no na asante hema a wɔtena akonnwa so kyɛeɛ ɛyɛ Nana Konadu Yiadom a wɔtɔ so odi kan odi adeɛ mfinhyia aduanan baako deɛ ɔtɔ so mmienu ɛyɛ Nana Afiakɔ Bisɛ Wampem ɔtɔ so mmienu ɔnso di adeɛ mfinhyia aduasa nkono ɛno nti sɛ yɛhwɛ a saa bere yɛwɔ asante hema bere so no wɔnya asante hema mmiɛnsa na bere so Nana Afiakɔ Bisɛ Wampem ɔtɔ so mmienu ne maame ɛkra kɔɛ no ɛna Nana Konadu Yiadom ɔtɔ so mmiɛnsa baeɛ ɛna n'akyi wɔnya Nana Yɛkya a wɔtɔ so mmienu deɛ asi yɛwɔ asante hema bere so ebi asi pɛn Nana Osei Bonsu abere so no ebi si Nana Osei Bonsu bedi adeɛ no wɔbɛto Nana Konadu Yiadom odi kan Nana Konadu Yiadom akyi no ɛna Nana Akosua Adom abaeɛ Nana Akosua Adom akyi no ɛna Nana Amasɛwa nso ɛbaeɛ deɛ ɛtɔ so mmienu nso ɛyɛ Nana Kwaku Dua abere so Nana Kwaku Dua bedi adeɛ no wɔbɛto Nana Yɛdu Fie kɔɔyɛ no Nana Afie Asapɔn baeɛ Nana Afie Asapɔn akyi no ɛna Nana Afiakɔ bi ɛbaeɛ ɛno nti yɛhwɛ Nana Kwaku Dua wɔdi kan abere so bɛpem yɛwɔ asante hema abere so a wɔkaka mfie na ɛyɛ mfie wɔ ha aduonum nkono ɛna deɛ siiɛ no ebi asa ɛsi bi mu ɛno nti yɛka sɛ after 159 years history has repeated itself ɛti yɛ adeɛ a ebi ɛsi da ɛhyɛ ase firi Otumfoɔ Osei Bonsu abere so na yɛbɛkɔ so ade nananom nsɛm ɛde aba abɛsom mo ɛno nti ɛnnɛ deɛ de ɛbɛsom mo ɛnie na sɛ Nana Yɛkya a wɔtɔ so mmienu ne nana ɛne Nana Yɛkya a wɔdi kan nti ne nana din ɛna sɛbi ɔsɔn sɛbi ɛnya ado wɔde aba bɛdi adeɛ ɛno nti deɛ ɛsa ka ho bio no ɛnso ɛne sɛ yɛkɔ berekum a yɛnya ne nteɛ sɛ ɔtwa dɛ mpo Nyankopɔn yɛ adom a berekum nananom ata nkonya bɛbɔ dwa na wɔn nyinaa efirɛ fufuo ada ɔtwa dɛ mpo Nyankopɔn ase ama nananom ɛne kuromafoɔ nyinaa nso so aba abɛma berekum ahene foforɔ akɔ aba ɛne atena ase enti adesua no yɛbɛkɔ so ade aba bɛsom mo kae sɛ din no ɛyɛ Maame Fozia medam ase